Very much was every day. Because we do Ejurehene. Messiah Asante here. Mampong Silver Student. So at the same time, I'm say chairman of the planning committee. Yehwe atoto Daasebre Osei Bonsu II. The dot here won near Manina. Say Yura, what you propose on my answer. You didn't watch it dana. Then now watch me and Sapepe. Young Fancy Bibia and Yanchina Yura, Emra Missy in Union. If say himself, Mamma Quanson. It's a traditional general free tour. The near money and fan to one check. And Nuntino, Yebu Nano, and Nani na could see on the 6th, also means Yana Ibisuno, there Tosunsia, on the 6th of June, and I debate Daasebre for Grassy Abafi. Into when you do fear and Yumrenoa, Jase for Kunani Nebusia, Baya Mamre, and Yama, Jadia, and Yama maybe home obey. Into Omubia. The next morning, and I said, I did Saturday. No, Ahomachi, Anglican software, then a software, a cuckoo, my woman, or mamma in Abeba, Abe bomb paye, a be a moon so. No, you be Susana, yet the better Hama, Mampong, my general public. Obia, Abe, Eden, Nibu, a chat walk, Abre Daasebre, or Babe Daasebre, Niasi, and the Nibu, a chat walk, Aman. Nayenya mepe, Nessa Adiachi. Kosiada and also sa yet better was and the Kosada you know Nuncia a software what Mampong hanging solid local churches in Nina become Munina boom. Now ya be a burial service at your man at the Daasebre quite a Kosada and you Nuncia a software Kukudamina Omina Bewaha a bay sorry I try to cry. Edi shira Daasebre ne de jado kwai eye kwaseda no anwure na de chejuada eho na yewura wote kokoso de na nimonyam ene na man henefo nyina betu o mani esimampo ha na omo aba na yewura abeya mamre twato na wode agya ne nua no kwa akura na nya wono nko yato yensa Africa na mampanyi yenim se yehwe kwasa obeba yato yensa Africa na mampanyi mienu o matwam a o magye o mahome young papa for or no so or by papa for the classmate from class 1 to upper 6 na Daasebre to one way you need to or no so the new young baba better chinwake Nana Akufo the so Daasebre na see no worry in your bar and I say for said a conta yes to no so the new young name for baba better the ex-government appointees Omiya Yakosi woman Ominyina so the order beba betechire na afi yewure ministers of states are currently no omotekonya so dodo ono anaso ominyina so omo so the woman monyam beba betechire then Daasebre say no a member of National House of Chiefs o take rules bebre lead bebre steering committee no he was the lead and the legal committee of the National House of Chiefs no he was the chair. National House of Chiefs would demand putting the members of the National House of Chiefs. Woman also the woman Monyamba betech a year Chuada Yamedi Chaya. You read by the non neighbor, one in a mind new funina Nebumu Abba. Almost the woman Monyam Abba Betai, you rechi, Yabesi, Papa Daasebre. Kumasi ahim funina so ekahum. Now try him for if you free baby bebre Daasebre and none for bebre ka ho na Daasebre na done for pani the Queen of Swaziland Her Royal Majesty Masibula na done for pan no maame ne yame maame Daasebre so adam for no te maame ne so send delegation every Swaziland aba mama so do woman monyam aba betai dwumadie so oye Mampong this year. Let's also person take part of it. Yen started no ha. Eye fiada na Daasebre ebi free kurase bebe free na. Nananom eya mamre eje adise de adwade ne ade. Ye be night of kennel night. E de hyedumadie no a prepare kwan so. Na fe ye show documentary a e fa Daasebre ho oba ye dwumadi a obedi wasase so ne nyuma ya obeye ye wo manhia ne nyuma ya obeye wo National House of Chiefs ne nyuma ya obeye wo abamu no
yɛbɛhu nyinaa mfonyini akyerɛ wiase nyinaa nti yɛn a yɛ mampɔfoɔ no a yɛn pɛ sɛ na wɔwɔ no bɛkrahye no efie da nwumre no dwumadi a yɛbɛdi no nti wo de bra ne bɛbɔ oni akɔhoma na wo so wahu sɛ wɔtake part of Daasebre burial process parking lot no yɛwɔ ba ahodo bɛyɛ nsia the main street no deɛ hɔ na yɛwura bɛtene ɛde abɛwura dwonum aba ahemfie ha abɛhwɛ ne nia n'ani ase ayɛ amammerɛ bi ɛsɛ fata biara nti yɛayɛ car stickers ama amanhemfoɔ no amanhen no wɔ mo kwan wɔn bɛfa so wɔn de bɛpie dwom ha wɔn de amanhemfoɔ no akyi no yɛayɛ car stickers ama wɔn a cars no bɛba bɛpake baabi no wɔn anante abɛfura ewura no ebi sɛ ɔhwɛ mu ayɛ sɛ aha ne nhyɛ da nso nti yɛwɔ parking slot bɛbɛ bebree a yɛne security foɔ no atra sɛ de samples na ama wɔn nti security foɔ no n'anim ha wɔn bɛ direct cars no nyinaa kɔ baabi a obiara sɛ fata sɛ wɔkɔ sɛ yɛ nam a yɛkyekyɛ invitation cards no yɛde amanhemfoɔ car stickers aka ho wɔn yɛde invitation card brɛ wa yɛde wo card o sticker a deserve baabi a ɔka abɛkɔ no yɛde aka ho so that unu ha no wɔne security ni bi any problem biara ɛsɛ wodi so pɛpɛpɛpɛpɛ nti sɛ security no wɔn mma akɔ amanfo aka ne nwura baabi a because otumfo ba president ba former head of state ne ba ahohɔ mpanyinfo bebree ba the security take over the grounds nti yɛsrɛ amanfo sɛ uduru ade security bɛka kyerɛ obia no na wɔtie na yɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ oh nkyerɛfoɔ deɛ mo wɔkɔ asɛ mo bɛba mo ba so a yɛ print accreditation ama mo nti yɛ mo accreditation na register yɛ mo accreditation na register but who accreditation security for no wɔn mo akɔ ama wo nwura mu because what you register no woni enim sa asɛm bi aba ho a yɛbɛtumi agyina mu aka bi ama ho because different security etriba security for no ho mo sa no na na hyɛ uniform o ebi hyɛ mufti ni ade so we security wɔbɛkye sisi a enti sɛ wɔn hyɛ accreditation na wɔn accreditation wɔn ma akɔ ama nwura ina perimeter no mu po enti yɛsrɛ atwerɛfoɔ de sɛ mo a mo pɛsɛ mo ba na mo nya accreditation no mo fa mo din ne mra ntɛntɛ ne register ɛwɔ registrar office so that umra no accreditation is ready enti sɛ anankwala obi oti do no de ka kɔ no kɔ fa accreditation ta go me media we media de kyɛ so ye media enti no ready oba ne register de accreditation book sa no de security no ni problem bia ba bia obi bia otu wura akɔ yewa yes ati efie da nwumre ye adwade ejo me nka no adapem efie da nwumre eye adwade and yes show a video night yes show documentary e for Daasebre okay memre da no pa ye bie no so the whole day ye ne no wa himfia kwese da anopa ye bie no so the whole day ye ne no wa ha ejo da anopa ye bie no so the whole day anajo ye ne no wa ha nti se yewura wie no be ye na mamre nyina wia ansa na Daasebre na Mampong ne wo musom no anajo be non du ko no yakusai akyire yewura ansa na ye de nato adaka mu e de nakɔ yewura firi hɔ kɔpɛ yakloso ayi no obi anko e ma ne de ayi tuntum bi be ye bi ayi tuntum on betina sha asomade oh asomade en hyeda na na hema hyeda embra asomade de but free say any dey kwa so no tete no de nim say okɔ man hin fi anasa asema say hin fi na kwa asomade ye nhye ti ya kanfo no ye yamamre no enti asomade no o de oba opa menhye eno na e me so so ya kani a oba behwe o fa ani ase yeah but ne suatra ne ade nti ababa wi wo ho a obi no ahya asomade no nche keto wi o ahya kakraka ne bi no de ne nanam enye fe the traffic bridge am kwan say papa ya we flato hoyi we me papa a logical son enemy Asante Mampong fie ha Ejurehene amamre da woni se wo hene Mampong hene ena okɔ ware adwura oba panyi ena one ne wo Ejurehene ena Mampong hene ehwe ne bana no so wo be de adwura safo da hye nsa hwekuro no so ne hwe so na fa de asibia beka kyerɛ to hwe se ne bana nyi na ho keka no ko ani monti o sa bo na donte hene se masa peja o se o papa me treasure betra me nchen ame no mfa adwen nti Ejurehene na hu ni sa no okuta 3 positions miensa we Ejurehene we adonte hene e wo silver stool so o sa yo hene ba nti Ejurehene de wona Mampong himfia ne kokko wo so ni tumi ye ne de o hene ba bi atumi ye ne de na yi we ye ato no aha ye wuro tumfo aha ga na mampanyi aha ga na mampanyimfo aha ye wura ye maame widow
na me de aha na ye maame na na hema so na me de aha me che wo bia because me papa na da for